Yɛmfiri wɔn fa yɛn nkyɛn mu wɔ nsɛm foforɔ mu a, OIC a ɔwɔ Ankaful Main Camp Prison, CSP Linda Apori, ayɛ ne nyameso adeɛ no sɛ afidie a wɔde yɛ mpaboa ɔde akɔ akɔkyɛ adehyɛ a wɔn ɛwɔ nnaduafie hɔ sɛ ne ɛbɛyɛ a nneɛma a wɔresua wɔ hɔ no ebɛtumi akɔ n'anim yie paa. Akyɛdeɛ no mu na DSP Ehyɛn a wɔno yɛ in charge wɔ Ankaful Main Camp Prison Shoe Factory ɔde ato dwa sɛ afidie no ɛbɛboa wɔn yie paa, na saa kwan no so no ɛna wɔreto nsa de afrɛ ankorankora sɛ wɔmmra na wɔne wɔn mmra mmɛdi dwa, anyɛ saa neɛ wɔbɛyɛ no ɛbɛka dɛm. Ɔpanin pa a ɔda Ankaful Main Camp Prison ano, CSP Linda Pori, de customized machine de abrɛ yɛn nuanom a wɔwɔ Ankaful Main Camp Prison a wɔn sua ɛkwan a ɛfa so yɛ mpaboa. Yɛbɛtumi nso acustomize no. Ɛno ɛnam so ma ɔpanin pa a ɔda Ankaful Main Camp wɔn shoe factory n'ano, DSP Ehyɛn, kyerɛkyerɛ wɔn ani so ade ho ne mpaboa ahodoɔ a wɔyɛ wɔ Ankaful Main Camp no bi. Wɔn rekyerɛ yɛn nuanom sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn firi fiase kɔ efie a wɔn atumi de wɔn nsa atumi de ayɛ biribi de abɔ wɔn bra. Currently no, shoes a ɛyɛ wɔ ha no yɛ mirror types no. Yɛwɔ ne black ɛne ne coffee brown. Bɛyɛ red ankasa ɛnyɛ mirror na start a ɛno nso yɛyɛ aka sɛ yɛbɛstart sɛ yɛ produce ne more de akɔ market. Yɛyɛ sandals ɛne slippers, mmaa sandals ɛne slippers, mpɛ mmarima nso the same thing, sandals ne slippers. Ɛno akyi no, DSP Ehyɛn ɛtoa so de ɔhaw a wɔn fam de to ɔmanfoɔ nyinaa anim sɛ yɛn nuanom a wɔde nneduafi ase a wɔn esua ɛkwan a ɛfa so yɛyɛ mpaboa yi, wɔn anya ɔpepa de ɔdɔ ɛsom ɛyɛ, nanso aka ɔmanfoɔ a ɔba abɛtɔ mpaboa no, wɔn nso bɛhyɛ wɔn nkuran firi fiase kɔ fie a wɔtumi de abɔ ne bra. Challenges no has to do with funding and maybe partnership kakra, because yɛ training inmate, yɛ training ɔmo, ɔsɛ nya support kakra ɛde totɔ nneɛma a ɛbɛ produce, because yɛ yɛwɔ ani so sɛ yɛbɛyɛ production bebree. Yɛnyɛ anka ɛpɛ sɛ yɛgye the whole Ghana kwa yɛ sɛ yɛ ɔmo mpaboa ɛmɔ yɛyɛ wie no esi a yɛyɛ no wɔ sɛ yɛtumi tɔn marketing no ɛna esi a aka esi a na yɛwie a yɛn na yɛsan yɛfa officer na ɔsan kɔ ɔde kɔkyi various institutions no. Aside various institutions no, we don't have any other marketing, so that marketing aspect no is a challenge. Obi ɛwɔ board wei a ɛsɛ ɔyɛ bebree na ɔkɔtu ɔbɛtu kɔtɔn kwampana obetumi aba yɛasɔ ɔyɛ Ankaful Main Camp Prison na wabɛbrɛ si ɔda.